Yama atifo ne adofo nyina kwaba so family adwumadi so yebedi nkomo enso so both Continental Club Masters Accra folk and then Asante Kotoko enso so asueye na bibia so netima koso me patro mamo Seth Osei update enso so wa ha na yedi nkomo bi a chese wo se yema atifo so etimi etibi na bibia so no etimi koso kama chese no enso enye easy crown so ho peaceful election enso so etimi akoso kama eno chese NDC amonyoko no enso etimi edinkunim yen congrats omo se omo so etimi edinkunim a chese nye easy o chese omo je omo nipa eni are chese no so ekoso me patro tie Seth Osei ensense no before the elections no na chese ekoba se Asante Kotoko a place ko akọ Seth Osei aso yekoba se opanyina ye fona se James kwasi apia enso so netimi place ko no kopie mu enso so boy fona se Seth Osei aso ye the update enso so etimi e pro no wodi an so eko Epacha okotima ye fana se Asante Kotoko so ya. You say Kotoko ehia typical number 10 and Asante Kotoko enso so etimi hia. Na me pacha Asante Kotoko dia no eba asa no omo so kotena ase a chese omo ye se omo kodwen ho na players a empanifo no se omo deserve that position no a omo so bitimi apo no omo so etimi edi ahuam. Na me pacha sa ekoba asa no na chese Kotoko for to money na okọ insu atremane oboy bi e fa na se Neymar na sakra no oni bobo pa Kotoko for mpanifo approach team e fa na se insu atreman a chese sika na eda boy no so no eye be se 500,000 Ghana cedis and that boy no so say e wo soro and then boy ba kon no so din enso edi ubet jaw sina kan edematima fa ne se brekum Chelsea Kotoko approach boy no so na ne camp Chelsea sika da no so no e close by old currency by 8 billion ha say ne boy tin inti Kotoko for no etutu money na just Seth Osei enso so eda ho a ono so obi players a omo so ye good midfielders a omo ye good a omo so etimi supply strikers and say wingers attackers a boy for the Seth Osei come we creative midfielder we jira on FIFA say yes akwa na good when body bankasa always or try to be create chances for the strikers no supply omo say the ya mema goals about the goals contribution no enso ya dey say also na me pacha eno no ana che say omo kodwen ho na say to say di ne be pie mu na according to enkomo na me dey no so no a che say empanifo bia me no mu di enkomo no de ebum ye ndi to manim ne say boy na if na say Seth Osei no boy na if na say Seth Osei no the Seth Osei di ye Asante Kotoko mri bi atwam a chese omo na be omo ko gina so run about betwam ko Accra no ebu mum pe Seth Osei mum pe ni Seth Osei deal no so atiase and then Seth Osei no during the meeting no ne din eba mu no the mpanifo ndi to manim ne say ono wonhu se opanyina ye fa na se James Kwasiapia a place ko bia enso so etimi akopo ye fa na se Seth Osei ho nti o kan sa James no I was say me sai ko different person na famous ko ndi empanifo me no amanya opportunity enom so etimi tin komo no obi a kire me se Seth Osei ne de o ma planning about player no bet se ya approach boy no yes approach boy ne tie entesa what you say enu ensem kakra empanifo no so de to manim say now sansem ne nam say yakoba say James Kwasiapia for phone afre Seth Osei no play ane de omatena say a che say meeting din pie mu but say omo approach no according to empanifo no me no say omo ka che me no enti no many said the nsem na chi the empanifo no me no ka che me say wuram na masa find out ma hwede no so bitimi afiri ho enso so etimi aba during the elections we no e come Accra me tifa Seth Osei na me pacha wuram enso so on Seth Osei asa aba woni team a
yɛfrɛ no sɛ Accra to folk ɛnso so ɛtumi ɛbɛtoa so na kyerɛ sɛ nyambo ɔkyena ana team no resume training nti ɔwɔ sɛ Seth Osei free team a bɛpiem ɛwɔ Accra na kyerɛ sɛ ɔno so ɛba na ɔno so bɛtumi join training no nti Seth Osei aba na mpakyɛw deɛ mete ɛnyɛ confirm deɛ mete ebi ne sɛ Seth Osei a waba no a sɛ wɔno ɛwɔ team ɛfa no sɛ Accra to folk camp a wɔne club no ɛnso so ɛyɛ training no ɔpanyin a yɛfa no sɛ Abubakar Watara a recommending a kyerɛ sɛ ɔno recommendation no sɛ ɔmo nsan boy yɛfa no sɛ ɛyɛ Seth Osei na ɛno na yɛte no sɛ wokɔ Mr. Delari Nku Adiama Dr. Sasso Ndi no so MD no managing director ɛde ma team ɛfa no sɛ Accra to folk no deɛ mete no sɛ sesei no ɔmo kɔtena ase no ɔmo pɛ sɛ ɔmo prepare build ɛde ma boy ɛfa no sɛ Seth Osei bet menim sika ɛhyɛm deɛ mesrɛw na yes na mete no ɛne sɛ ɛbɛyɛ 2.5 or 3 years ana ɔde ma boy ɛfa no sɛ ɛyɛ Seth Osei ɛgye 2.5 or 3 years ana mo bɛsan ɛde ama boy ɛfa no sɛ Seth Osei sɛ kɔba sɛ ɔmo ne Seth Osei ɛka na Seth Osei sikasɛm ɛne bibia so ɛtumi si a saa contract no ana mo boy ɛfa no sɛ Seth Osei na afei Seth Osei ɛnso ɛtumi apia ɛde ama team a yɛfa no sɛ ɛyɛ Accra to folk ɛnti no saa nsɛm no yɛteɛ no so egu so ɛnso so ɛyɛ nhwehwɛmu ɛnso ne ahwɛ deɛ no nso so ɛbɛtumi akɔsi sɛ ɛte sɛ ne ahwɛ de bɛtumi akɔsi nti no kɔtɔkɔdeɛ no deɛ yɛbɛhwɛ no mu sɛ ɛfiri nnɛ ɛkɔ yi a no yɛbɛsa yɛkɔ baako mmienu bi na afei ahwɛ deɛ no nso so ɛnso ɛtumi ɛkɔ na biribiara nso so no ɛtumi akɔ so kamakama nti Seth Osei update no ana kyerɛ sɛ me so matimi ɛde ama de bɛtɔ fam bia no mɛma wasom ɛnso atimi ate ɛwɔ Seth Osei ɛnso aso yɛ mepakyɛ nto aso na afei yɛni nkɔmɔ ɛnso so atimi ɛwɔ hɔ na opiem ɛnso so ɛwɔ team a yɛfɛ ne sɛ ɛyɛ Asante Kotoko so aso yɛ a mepakyɛw na onum sɛ Kotokofo aso yɛ no wokɔ club yɛfɛ ne sɛ ɛyɛ Atrom Diversa club no ɛyɛ club bi a kyerɛ sɛ ɔmo yɛ academic team and ɔmo always ɔmo ton players pa and ɔmo quality players a ɔmo tai ton ɔmo ɛde ɔmo kɔ amanɔne ɔmo kɔsi akan na ɔmo player bi ɛfɔ ne sɛ Hafiz Ibrahim na that boy ne ɛfɔ ne sɛ Hafiz Ibrahim no ne yɛte ɛne sɛ Asante Kotoko ɛnso so ɛtimi ɛpɛ na kyerɛ sɛ ɔmo so abawuram ɛwɔ club no ɛnso asoyɛ na mepakyɛ club no because of say ɔmo tɔn mo players ɛde kɔ amanɔne na ɛno nti no boy no Kotoko fɔkɔ pie mu hɔ no neɛ tene sɛ sika ɔmo de abɔ team ɛfɛ no sɛ Asante Kotoko no it's not easy na ɔmo owner no ɛkɔ bɔ boy ɛfɛ no sɛ ɛyɛ Hafiz Ibrahim no price tag na ɔse ɛyɛ $30,000 nti na Kotoko pe ball ne dia $30,000 ana kyerɛ sɛ ɛda no sɛ Kotoko si no $30,000 dia ɔsɛ ɔmo so etimi te so na afei ɔmo so etimi di nkɔmɔ nso na mpakyɛ wɔn ade ba kɔ about that team no ɛne sɛ ɔmo no ɛwɔ agents a ɔmo ɛyɛ adwuma mu ɔmo a ɔmo timi di players no travel from Ghana to different country and so ɔmo the players no travel from Ghana to different country sika na ɔmo konya that country no na ɛdɔɔso and then player for no Hafiz Ibrahim no ɔhwɛ Ghana national teams na just ɔbɔ bi mu a bibia nso no kɔso boy no so yɛ akora bi a wɔni ball no ankasa pia wɔni ball ne bɔ pass so eyi a kyerɛ sɛ ne mɔdɛm ɛwɔ soro ti sɛ no akɔyɛ ade bi atwitwe ɛyɛ Asante Kotoko ne po kyerɛ sɛ ɔmo so gu so a ɔmo hwɛ ne mu sɛ boy ne yɛfrɛ ne sɛ Hafiz ɛyɛ Ibrahim no ɔmo nsa ɛnso so ɛbɛtumi aka no na bibia so no ɛtumi akɔ so kamakama ɛde ama team ɛfrɛ ne sɛ Asante Kotoko and then what Heart of Folk a ɔnom sɛ Heart of Folk ɔmo so ɔmo nya striker
oyɛ good a ɔmo so ɛpɛ nti sɛ nea ɛtɛ ne sɛ kɔba sɛ Heart of Oak ɛnya striker oyɛ good a ɔmo so ɛtumi pɛ nti no sɛ ɛba so ɛda sɛ boy a yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ Kasim Sise ɛnso ho ɛbɛtumi aka na kyerɛ sɛ boy no so bɛtumi afiri team ɛfrɛ no sɛ Accra Heart of Oak mu so ɛtumi akɔ nti already no wonim sɛ boy no ɔmo register no for the first one of the season no ɔmo so ɛntumi register no first transfer window ne buy no Abubakar Watara due to one or two reasons bi nti no wɔntumi register boy ɛfrɛ no sɛ ɛyɛ Kasim Sise. And then the boy on the air said the second round, that's the second transfer windows, and Penifon to me register as a contract termination, a bit to me abaso amateurs or so, to me ako. And then player furniture as a more important is also back. Archie say on so a bit no Johnny team my furniture a year a crowd of Fukoi, not just or buy no, also with me Ramon Penifo so enough with me the money nano, and so 8 me a couple club and say McCoy and McCoy. Saying and told me and to send Masaba na fe mpanifo so hwede ho na fe omso ne boy a ye friend say Asamoah Poatino enso so etimi eka eno ade se no so efi oba ye de ho nsem no enso so etimi ade sumyeti for bet she no so sanyambo akina ana kyese tim no Heart of Oak enso so etimi regiso mi training na kyese no so enye easy misro Lexinsi akyese opiem Kumasi a minya opportunity ne Kotoko fans ni bi so intin kama akyese amokyese Yambo Sunday there game against Heart of Oak no omo dombe de omunim de ombe and that game na eba so no omo so no be share Heart of Oak pa amo say yes Abubakar Watara me panishe Abubakar Watara amana say yes omo ya Asante Kotoko na so wow sa endi se Kotoko fo no so ase enso so kasapi Kotoko fo no ase a chese omo so kasapa chese omo chese game against team Heart of Oak nyampo 15th December ne de omo so no enso ebetimi enso so etimi ahye Heart of Oak any other just no so etimi because it's Heart of Oak no I just usuma momre so just because the Kotoko fo ni abre no say Antanasia na mo for elections no to bi na afi no ye wura enso so e o game na chese so etimi bas ndisade Accra enso so bitini edimo pa wan hwa na chese obi so etimi di asokwan enso etimi adane mo achinchina sanse Asante Kotoko for any apre what you say preparations are also etimi prepare no it's not easy at all at you say I'm so prepared nti both okay we dey advance so nti so bi ya na chese wo so watimi aye no tem said the be ya bibia so no betimi akoso kama eti ama yem fan sem no sia say na fe yenhia enso so e next episode so no say ha Charles Ado TV every day ye bekoso na bibia about Ghana football no ye no so etimi ate me pacha subscribe na subscribe enso so etimi eti amaye so subscribe so me pacha na watimi share program like it never comment no enso etimi etoase adebo na ankoyi afọ adwenkyere enso etimi to comment section dey say edi onkomo no ne panifo so edi onkomo na afia funny solution to your problem no na be asoso no etimi akoso kama because without your listeners no yeah program na ye no enso so useless sa pen na so etimi etie yakobo nshaw say and day so no mo so etimi etie congratulations once again to NDC and then His Excellency John Dramani Mahama Yakramo.